love. But I'm here. Me feel my fool. Enye easy so me ni mumu kwatena de is saying. Me ntene kasa. Enye mumu so kra keke se wonim se de situation. But eno no kra no se bi o. Me true story me nimu de ebisi. My situation so much. Yeah. Me feel my fool. Minya she aso minna ne majampo twini se my ebony. See that saying. Me ho ye. Oh, I ask when you moon okay, get how. Me okay pa. Sa ana ukutiti. I show me a single me worry. Oh, worry. Oh, I see. Wow, but who said a new boyfriend to be? Me new boyfriend, me papa say madam fu bia say me pene. Oh, yeah, butcher, ubeko. Yeah. Be a besi anya butcher. What does it? Uni. Your friend na ko sin force. Me the Bernice. Bernice. Sorry. Hey, said you all my kai give you a gun your movie. Said a friend of me foot. Ni nuano. Uniano. I know lots as boss of mercy. Bra, me en kasa na ye. Only me wo tema home. No tema me dealing car parts. Yeah. Na me no maybe broke you kumasi. And I is like we see me fuck with me kana. But your mama baby be we are me see carry no me she dey nim kumasi gidi sa. Na but what's your around? Oh yeah, me te ase he ya. How dey who go straight her. The first junction on your right. Who busa so open na Yeboah fie na papa na efe na Yeboah. Oh, papa na Yeboah. Oh, I see. Oh, me asante for. Oh, I see. Only waiting and here me over town. Oh yeah, me put my down for. And come in. No. They always my berry. Na me come in here. Oh, the berry me nya bonten ba. Me nim be makwa nyina gina won chen to be fia e be dim komo. Sa to be fia se na me. Oh yeah, na Yeboah. Wo de busu bia so pana na Yeboah. And I didn't know also Bernice. And a queer. Why? All right. And also this thing. You're from Nanakos. Wait, you're from the slides. Oh, okay. I think I'll call you Nanakos. So no, but we are Juma. Sorry. Juma. Hey, no, Juma me yesterday can find out. Let's save this for some other time. So let's save it for some. Yes. So see you. Okay. Then the one you are Kumasi song. Oh, yeah. Oh my car. Don't worry. Bye. I see. Juma be do swear. Azoti. Fasi anu ugasi. E o se minim ha o. Minim ha ba bia. Na die na okeka o se say. Reverend nya ni say we share abayo bi oda na kuma so opeso ware no. Wa pena manati ase. Akase be ko fie ko mo bisio. Nso Reverend woni tu ase ha no ye mfiri ha. Ebusuafo won kranza no mo kwan wa. Mumu I would wenya obi a opese wo wale. Ono mebra peni. Yes, ye ni peni bia obedi animani akofio. Asa ha ni kranza de mo se bu kra telephone bet na fe sia. Asa mo brani de na bezi se bibia e basa. Sini mebra ni si abe. Hey, na mu be family de mi akwa mi ni mochini bia. Minima busia mo free mo sabio ka se mo ni paboni but in ni paboni so ayede adolso mi be di anim se be mo koi na se china na awade ro pa ani ka se o ne ka se mo na se me na me kwaji awade di ama mo na no di o se oni ye china ye nko fini nko me kwa ya bus na mo ko mu mo go bo kokoko ya china busia fon be ba Asem we dey mood baba. Na Our been much nicer. It's no, they send a work on this. Because I said, with the na me go oba no pemo de. Brani na kasama na tias. Hey, tias so nware no se. Ya bro street ni so. Oba pie be she. Me se bi so. Me di animi wo adwuma enya nyoma ya na mo sesa. Na be de na wati be di adwuma no.
sɛ ɔbaa no hu deɛ ɛma yɛyɛ ɛna yɛka kyerɛ no sɛ wei deɛ yɛ no te aseɛ ma sɛ ɔde ne bɛti Boy, asɛm bi di good. Deɛ mɛka kyerɛ mo sɛ obiara nu obetumi esi obi akɔnɔ deɛ ekyi ɛna obiara susu ni obi ahyɛseɛ menka kyerɛ wo sɛ mebu animtia sɛ wonya awade ana wonya yɛ na me na wo bɛfa me no na medwini akyire ɛnɛ obi adi obi anim wɔ awadeɛ mu ama na akɔfa asɛm aba akyire kura no yɛ bɛfrɛ no sɛ ɔmɛbɔ ɔno ano di ɔmɛnyina no enti sɛ womfa animguaseɛ mmɛka me a memete ɔmɛmfa me wasɛm saa so na meyere mpa me wasɛm ɔduru deɛ waka amate memekɔ yɛwɔ baabi kɔ ɔkɔyɛ adeɛ kakra enti no ɔba sɛ ɔde ɔdi wei ama ma yɛbɛfa mo agye ne ama mo mmuayɛ da a mommra ne na mene mo kɔ nyɛ sɛ sɛ de mentumi ne wo kɔ na nti woabɛka asɛm sɛ sɛ yɛa na wopɛ sɛ medi wakyi ne wo kɔ ɔba bi yɛbɛhyia no bia na no kɔde kɔhyia girl bi wɔ soro sɛ friend sɛ mɛbra pɛ sɛ ɔno di ɔde yɛ pra asɛm to n'ani na ne boyfriend so bɛto so tie ɛma yɛhwehwɛ ɔmo sɛ deɛ mohwehwɛ nsuo rɔba no ɛnyɛ saa na yɛhwehwɛ mmaa ɔbaa yɛtɔ ɛmu ase nyɛ fresh asɛm wode kɔpɛ biribi ɛsi wɔ no mate ɛnɛ de asɛm koraa ni na wopɛ wɔ bi a woabɛka asɛm ne sɛ wopɛ sɛ medi wakyi nyame ade wade why? That's what I why? Now the way I'm so that's your mission. It's not even this is you. Love. Delayo me bonamito, but I'm yeah. Me fear Dania Manfoy. Minyashi, as a man, a name of Jampo Junisa. My ebony. Hey, a yen tefre pan, ye maka crada say. Stadium of intention. Maybe a yewa, we be was say. Hey, Oh, a year man winning me. A friend a yen tefre. And you would want to A year maybe I friend a yen tefre. Yes, I am. Why? Who is coming? Umro. Yeah, my son, your friend. Tefre. Hey, the Rama crowd were here on the whole way is nothing. My daughter had me better around. What were him? There are some crazy. When you have one of the tires, so what's up on the other? You are trying to run away. You're coming with it. One hour ago. I could not hear you. Yedi kan sɛ da masese magye office enye fie bia na okwa na ɛyɛ menua ketewa ɛna ɔmodi asɛm aba beto me nim sɛ ɔmo flowers flower na efipa emu fie ase ɔmodi hu kɔmɔ wa bontin Oma flower of here. Na ɔse yɛ fɛn sɛ Any Bernice. Rama. Dabi, any Bernice, when you flower. Bernice. Any Bernice. Any Bernice. Me na me ba no me so adi Bernice. What's was the grammar? Maybe I'm not broke for you. Na ba fun ni de. Mo na wo akwa no ahun, o ma na ba fun bi. O na wo no. So when flower Bernice. Mr. Menua fɛfɛ na wɔn na bi sɛ wɔn na kakasɛti a Bra na wo kunu aba. Ukuru na esa kwa logo no aba bra na ni esa bo.
say you we. What's that? Minue na na ewe na. Wukuru na aba no. What's what we help? Me say akola bi ani fi ade abaya we. Why na mo hwe no? Minua no. Watu kwan. Watu kwarai. Tese watu kwan. Nya ade obeba sese watu kwan. Minua no. Ni owo nie. Ni owo nie. Ti wo pa yira ware we wo ho. Ana nya rama no hu na ne je no. Rama din ko mo. Onye we na ata Also there. Rama no ye share no kwan so mo ni din ko mo. Sia ne he. Kwan so. Who you sure say Rama? Rama E be Rama watu kwan. Masuma no. Rama so be Rama we. Mesi kwa ye mu kwadi koko si kamera. Papa na wo kwaye. Wo koko afu. Me ye me niam na wa he. Me mlati be me mu afu me do kwaye na ma wo. That's my lolo. Na wa ma wo. Na de lolo. We ya le lolo ko. Bra. Pato we na wo ho. Pato we na wo ho. We na wo ho. We dey ready. What side? Rama papa Ashman. Samote. Papa Usman he. Enye sa. Ashman me so anko kwaye mu kwadi koko si. Rama otu oni e ma bi se ya na ope. Nipa no aba mo fa ma no we dey asem. Rama ni ho na wo. Me na me wa na me no hu me. we dey me so kra on yanko. What da mo ho someone kikako. Ewi ase ewe mum wale mum. Ni friend ni friend na kwata ni so wale kwata. Ba fa so wale ba fan. Wusu fufu su nam ne Rama. Eni obesu ani fa de wa pala. Obesu. We ya wo jira we wa say. We ya wo jira we wa say. What ale nya wa kasa aso ma. What means? So ti chore. What ba ti sia se o ye be ma ka sia fa ni pa to fa no ko wa papa. Fa no ko. Be fa no ko. Frifia mo frifia ko. Mo frifia ko. Me am no. Mo frifia ko. Bra. Mr. Onyabotere. Oba mi amefrɛ. Nipa mi won nipa se mo a. Ami go jam. So men ko se men ko. Rama mi am na be. Why you say chu na to say dia wo to sie. Ha na neighbor. Wo ba asase da ha wo be to sie. Why? Sorry for me. Sorry free fia ko na so se tele. Wo cheche na wura ne nkasa yie. Dan kwa ni akla wo fia de wo ba ma wa. Ifa me se kra fem. Se de mo ntem mo de mo ka mo. Wo ka tra ma na atukura nya ya sam. Se wani ne be fra pra na nya ya sam. Kwa ya fa so be fa kwa na so ko. Kwasia ti so fie obi pano. Wo ba no mo so. Wa kwa na num na ni bu ebu atopa. Wo ba ni ho no. Wo fie obi pano. Nipa ne kasa ma ne nantia so nye. Wo de ne bra ne ba. Ada Na Yeboah. Nti Rama yi. Adia Bernice dia ye ni. Bernice eku akura no kura. De wa je. So no de o so wampe. Wa so wampe. Wo kwa fa fon na wo de abra no. Na wo de papa na wo pe. Me ho me kura ate. Ayo ho se monkey kako. Se me bam na wo pe. Wo mu pa de afa. Asem wo de ase ekobo be mi samanie. Ono na Rama fare no. Na ochi e ba ne tena se no ne kasa. Na nta de obi ye wa wo de wunya bi. Wuti fie kura busua kura wutena ne ma nkoye ntuntu to so. Wuntu to so. Wunua ne free afunu ba ko di wani kopa abodanfo brew. Eba no wasom. Se me se kura afem. Na oben kasa se mi kwa na m kasa be ma ya wodina ho yi o. Ayo ho taxi e roba. You ja wo de asanka ye. Enti na me kasa e roba na wo be. Bra Gyemfi.
Hey. We now, but say what? So much ashing. I show. Open me now. Ah? See, what shall I call Gyemfi. Ube, the fear now. Papa is in the money. Only a too fine or calm down for your back. maybe they met so. Now, almost is here for the moment. Message. What's now, Papa, Obama, and I'll who will get to work? Man, your first. Maybe they care Bernice. No problem. A year you ain't going to mention him for kind of him. Mention the woman our minions. Don't worry, Munyan. I think also, yes, I'm not a how well we stand with you. Papa, minimum sham of piano stop him. Don't worry. Make him be a more. Today, for a better one. I say, Muniano. Come by Jawari. But when I walk, when you are ready, one for them, who someone kick a cook. Love. Dilayo me bona me to benem yeah. Me fia dania manfoi. Minyashi eso minna ne majampo dwinise. Ah, my ebony. Lion. Minya obi. Macho chemase mochireno. Now I cry. I didn't summer family crampo. Cornerstone. A bob to for to train. I bet you just see what it is. Cornerstone. A bob to for to train. Nearly bound so fast, so pure. I bet you just see what it is. The lion. Yati yehu, nasiye misame, yere shemi, tanamaya, minimushi. Miya yarufu ya mi podo, nasumi nyodoi. Minim yari ebe chra, mama so. Kopim se, minsume yadi otomi, I don't want day, I don't want na. Akuma mienushia, na dia ni jeba. Masakuma mienushia. Lion. And your time never.
Cornerstone, Yeboah bantu for twatwino. Ebe kwasi titri. Cornerstone, Yeboah bantu for twatwino. Nyeri pa usu fasopia. Ebe kwasi titri.